Thy grace, our rule, thy word, how I understand, Lord, we are of the Lord. How strength, thy grace, our rule, thy word, how end is that Lord, we are of the Lord. And then the Bessiano, and we hear with the entire kind of property, to the wrath of God. The wrath of God. Nyankopon enye bufu na bufu show. Praise the Lord. O Nyankopon na bufu den show. Obi be bisa so Nyankopon na bufu me ne ameka je o Nyankopon na bufu o ha. Se Nyankopon na bufu dia na yese bufu. Ne fa se bufu yi enye ni nyina na ye bone. Yesu Kristo ye bufu yi na so anya dan ni ma ye bone. Ye wa bufu a ye de ma enipa tete ye wa bufu a ye bufu wo pan papa so. Ye bufu ni bi se mra Yesu sa no. Ye papa no mutimi fu ye adan se godin semwane a. O mutimi fa ba wo bufu wo pan so. Etene se bufu no onye dan onye bone. If se bufu ni betretre e de ya kosi ba bi a ebe wie ne mumra Yesu ana yehu saa de nim so papa trimu ade na nso unyi a uhu se na ne trimu nya de anya de ne mumu otitemu wo pampa so se na be ye de mu be ko me eno ne yakufo ne mu kokwa Bible Onyankopon asem boye se mamma ade enchi mo bufu so. Praise the Lord. Hallelujah. Ne mu me wa bufu bi wo ha enye bufu pa na me pese me kire obi ase Onyankopon wo ne bufu na yebeka na bufu show ehun ase eden ti no Nyankopon ni bufu enipa ifiso Nyankopon wo ye kronkron Onyankopon God is holy anonti no o san ye ohene no san wo ahenie a wote so no even ye ba ye nipa fomu kwa yesi obi ye president na henie mo pe corruption. Praise the Lord. Hallelujah. Or he be any more corruption. So he of corruption on your papa. I don't know be a dear Kunya. Near the people saw your him papa and say, Nakunya what Timono. What the pepper ye in the poor Kunya. The nipper shall not say so a bunu. Omanya corrupt, Adainti. So be and non pepper ye swa. Na is a sign or you be a person saying in ye. And until the puppet me and until the prison walk the whole world. Then till you see prison. If it's on here, I will see so long. On pese na mamu the papa for better. And then I mentioned also Nyankopon so. Or na hinia what so. When the man with Nyankopon. If it's a Nyankopon ye kron, the righteous God, or ye Nyamia mo ye den etie. Say Nyankopon what here. Only at the boy for the entrance him. Praise the Lord. Hallelujah. And then the metro said the wrath of God. And when you upon the roof for a cron. See, now starting fee a year from Genesis. I'm running by a body with room when you upon buffy. And the buffo mono, we need perfect room boy and added the metro, baby, and then menu me. If you are. No abresoa enipa ye bone na bone do so asase so ba da no so Nyankopon yi na bufu ade ye den ekire abufu ade na de ne sei oyi Noah ene na busua mo hwe se yeso Nyankopon ochi bone na so se bibi pasa oyi ne maye den every mu ansana na bufu aye den aba we Noah ene na busua ansana ne bufu asase so nyina. Mommy Israel no wo Misri asase so.
Onyankopɔn bu fu Misrim ɛyɛ Egypt ɛwɔ kwan a ɔmde ɔman Israel yɛ nam so nansa na ne bu befu no oyi ɔman Israel den efiri hɔ ansa na Onyankopɔn abufu yɛ den ɛba Misrim fo so saa na ɛhwɛ Sodom and Gomorrah yɛwɔ examples bebree bɛma ansa na Onyankopɔn abufu bɛba no oyi Lot ne Nabusua yɛ den efi Sodom and Gomorrah ansa na abufu ne yɛ den ɛba ɛno ti no wɔn kyerɛ yɛn sɛ Onyankopɔn wɔ hɔ yi no sɛ na ne sotie no oyi nea ɛtene na n'abufu asɔre wɔ nea ɛnyɛ den ɛntene so. Praise the Lord. Hallelujah. Oyi na n'abufu ayɛ den aba ɔmo a ɛnyɛ den ɛntene so. Ɛno ti no yɛbɛhu sɛ Yesu Kristo ɔde ne baeɛ no wɔkyerɛ yɛn sɛ ɔpɛ sɛ oyi yɛn fi bɔne mu nti no wɔkyerɛ yɛn sɛ God so loved the world ɛyɛ John 3:16 no wie ne Yesu Kristo so be declare sɛ Yesu ne messages wɔ amafa ako sɛ adom naba na emu wɔkyerɛ mmienu sɛ na de bia meka John John 1:12 no wɔso wɔn a ɔgye ne din no ɔmo ntumi sɛ ɔmɛyɛ dɛ ɔmɛyɛ ɛna nso wɔn fɛnsi ɛso ɔsan aka kɔ yɛn san aka kɔ John 3:36 ɔsɛ he who believes in the Son has eternal life but he who does not obey the Son shall not see life but the wrath of God abides on him. Hallelujah. Amen. Yohane said, "By telling me something, every science, also the idea of one deal, that Yes. now the auntie Obama, remove and one. Now we have to go through a dance. Wow, now come. Nia onyede. Nia obeti oba ne beyede. Obenya down. Na nia wontie oba no, Onyankopɔn abufu obeyede. Ebe sori ebo eso. Praise the Lord. Hallelujah. Se wotie Onyankopɔn ba ne dia. Wo down. Se wantie de so a, na bufu obeyede. Ebe sori wo so. Ɛno nti no mɛde ka kyerɛkyerɛ mu sɛ God is holy. Onyankopɔn yɛ kronkron. Na ɛsiane sɛ ɔyɛ kronkron nti no sɛ n'ahema mu adebɔyɛfoɔ wɔ hɔ a n'ahennie no ɛnyɛ den ɛnsɛ. Ɛka n'ahennie no sɛ na ɛte aka Psalm 7 verse 11 na ɔsan ɛka ayi ne ɔka wɔ ɔte Psalm 11 verse Psalm 7 verse 11. Hallelujah. Amen. Amen. From Dubai. I said, when you have one, 14, now when you have one, or Tiada, or Tiada, Amen. What kind is deity? Psalm chapter 7 verse 11. Are we? God is a just judge. Yes. And God is angry with the wicked every day. Amen. Amen. Obi a ɔyɛ nipa bɔne ne deɛ Onyankopɔn ne bufuo yɛ den ɛwɔ no so na ɔyɛ justice wɛne ahenni a yɛka ho asɛm no if God likes him then he is not God so Onyankopɔn pɛ bɔne deɛ a na Onyankopɔn yɛ den ɔne Nyankopɔn ɛno nti n'abufuo bɛsɔre Onyankopɔn asɛm aka ne sɛ mmere bi bɛba na biribi bɛsi wɔ asase so saa deɛ bɛsi wɔ asase so no efi sɛ ɔbɔ asoro ne asase ebi nyɛ den ensi. Praise the Lord. Hallelujah. Na ɛsɛ Onyankopɔn n'abufuo bɛyɛ den ɛbɛsɔre na n'abufuo ɛbɛsɔre no ɛbɛsɔre ɛwɔ nipa bɔne so ɛno ti no ama yɛn Onyankopɔn asɛm sɛ yɛmmɔ dawuro sɛ na nipa bi bɛyɛ den ɛbɛte n'asɛm ba ne den ase ebi si wɔ Noah brɛ so ebi si wɔ Sodom and Gomorrah ebi bɛsɔre bɛyɛ den ɛsi na yɛhwɛ Old Testament koraa na ne tumi si na esi bebree na mmerɛ na n'abufuo sɔre wɔ Noah brɛ so no ɔde nsuo ɛsɛe asase so nneɛma nyinara wobɛka sɛ Onyankopɔn ɔwɔ difo a na ɔwɔ difo daabi ɛna mendi ka akyerɛkyerɛ mu sɛ wei na ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ Nyankopɔn a ɔkyi bɔne wei na ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ Nyankopɔn a n'asase ɔbɔeɛ no wɔama de bɔneɛfoɔ wei na ɛkyerɛ sɛ Onyankopɔn a yɛdi n'akyi no ɔpa tɛntrene ɔyɛ justice
ɔyɛ holy na baabi a ɔwɔ no bɔne nyɛ dɛn ɛnni hɔ no ɛno nti na ogu so a wɔne yɛyɛ dɛn ɛkasa na nipa bebree de bi asi wɔn so nipa pii de bi asi wɔn so even yɛn kristofoɔ mpo bebree de bi asi yɛn so adan yɛkɔ asɔre Nyankopɔn ne yɛ mu yɛ ampa ne yɛ mu yɛ Nyankopɔn te sɛ Nyankopɔn sɛ bi ase even yɛwɔ churches bi a egu so ka sɛ Nyankopɔn wei saa asase wei ɔnyɛ dɛn ɔnsɛ ne da yɛwɔ nsɔre egu so ɛka me nua tie me ɛna yɛ kɔkɔbɔ ne yɛbɔ Yesu Kristo nyɛ sɛ ɔbɛma yɛ message sɛ nkwagye nko a na mmom ɔma yɛ message a ɛbɛkyerɛ sɛ yɛnhwɛ bɛyɛ dɛn yɛbɛhwɛ yɛn ho yie wɔ asase yɛ dɛn yɛte so na Onyankopɔn abufuo sɔre a obiara ne wɔbɛtumi agyina ho so I can Hebrews 10:31 yɛnka hɔ ne yɛnte Hallelujah. Amen. Hebrew man, it's a mu aduasa baako. Yes. Onyankopɔn a ɔte aseɛ no nsɛm ɛhwɛ ɛnyɛ ehu amen. Amen. Sorry. Amen. Okay, be on Onyankopɔn a ɔte aseɛ no nsɛm ɛhwɛ ɛnyɛ amen. Amen. But okay, Miss Niente. Hebrews chapter 10 verse 31. I read. It is a fearful thing. Mutio. It is a fearful thing to fall into the hands of the living God. Amen. Eyehu so ba bi Onyankopɔn. Eyehu so pay ase na da bi a wotwe aho ho afiri Onyankopɔn ase no afa passage no aka. Eyehu sɛ wo ba bi Onyankopɔn ase. Na kwa ba so na abɛhwɛ ne nsa. Ade sɛ oyɛ obi a yɛsitie ɛde ma Onyankopɔn ase. Ɛnɛ na ɛkeka kɔ no bibi besi wɔ asase so ha. Na bisa ho sɛ Onyankopɔn abufuo ba wobɛtumi agyina ano ana. Ɛnɛ Onyankopɔn na abufuo hyi wɔ hɔ yɛka no kra kyerɛ. That's why I say I try the love of God. Ne ɛkyerɛ Onyankopɔn ne dɔ a wɔma asase so ɛnyina no. Ɛsɛ sɛ yɛka no kra kyerɛ wo a wotie sɛ Onyankopɔn na abufuo yɛ den ɛwɔ hɔ. Ɛnna ne last na nwe ho sɛ Onyankopɔn deɛ sɛ na mehu asase no saa na mehu no na bibia ne wa bɛyɛ den ebesi. Meka no kra kyerɛ no wa brɛ so. What the 120 years na go 120 good years. And on the board no one then ekoko. Yabani nebia. Say Jonah. When Yakupon the prophets mienu and a board mine koko. Aya prophet name and the Jonah and a board mine koko. Na answer no Yakupon besore no. O mani perfiti ase koko. Na saa kokobon mu ne nipa yɛden ahwɛ no musu yie sɛ na ɔbɛyɛ den obetumi agyina obefiri mefisa sɛ ne dɔkɛse nti mummy has no spend time 120 years ɛnyɛ years betwa wasase so wɛ ne fia generation and generation ɛna ɔde bɔ ɔmo kokɔ sɛ Onyankopɔn na bufo hye obɛyɛ den ɛbɛba wiase nyinara na nipa nyinara ɛnbɛ yie. And I may catch us, I was Sunday see no person. Sani embrace so obey days, basically. Near us on your day, praise the Lord. Hallelujah. When I want them to bet me, I know Yankupon for sure. And they are also Yankupon a for sure. Bible can't be brave. Now, bet me, I'm a reference be brave. I'm one who said, just say, Nebu Necherin food, ain't in a Nayafan is so Yankupon a before their day anymore. 120 years not the board no akoko na busuya ene omo anowa press no omo ho nyinara ye hwe nipa bebra na nam saasa ase so mu wotwe ene nya nkwaje ene ye gusu boy akoko nene ukan ye kan chronicle second chronicle started 7:15 to 16 ni hwe so Nyankopon okoko kwansa na nebufu aba and the Lord, the God of their fathers, sent word to them again and again. When you go in some moment, so I command on build any build by his messengers. What in a deep one is mine, because he has compassion on his people and on his dwelling place. But
They continually mock the messengers of God. Yeah, can't one Chronicles. 2 Chronicles 36, 15 to 16. Verse 7 ɛkɔ mmienu ɛtire biasa ɛnsia ɛgye mu dunum ne bi nsia ɔsɛ na Awurade wɔ Nyankopɔn no soma a n'abɔfoɔ baa wɔ nkyɛn Wɔkɔɔ wɔn nkyɛn nkɔmɔ nkɔkɔ. opia ahema ɛsoma wɔ Yes. ɛfiri sɛ na yɛn na yɛm hyehye no ma Na Onyankopɔn yam hyehye no ɛma yɛn. Yes. nanso wɔdi Onyankopɔn abɔfoɔ no ho fɛw Nanso mmerɛ nipa akɔ nyinara na ɔmodi wɔn ho fɛw. na wɔbu no nsɛm no animtia Na Nyankopɔn asɛm ɔbu ne na nimtia. wɔseresere n'adiyifoɔ Yes. ɛno kɔsii sɛ Awurade abufuhyeɛ no ɛsɔre tiaa ne man no a wɔanyina ano adu. Amen. Amen. Okay, Miss Nieti. 2 Chronicles chapter 36, verse 15 and 16. I read. And the Lord God of their fathers sent warnings to them by his messengers, Yes. rising up early and sending them, because he had compassion on his people and on his dwelling place. But they mocked the messengers of God, Yes. displeased his words, and scoffed at his prophets, until the wrath of the Lord arose against his people, till there was no remedy. Amen. Amen. Mommy has an Onyankopɔn sɛ na hu mɔboro nti. Onyankopɔn a ne bo kyɛ fu nti. Sɛ bibi besi a wɔsoma na adiifoɔ ne messengers ne pastors nsɛnkaboafoɔ ɛde kɔ hɔ sɛ me nua mutie mie mutie wɔ no Onyankopɔn mɔboro nti na ɔne mo kasa. Na mmiri bi bɛba a n'abufuo bɛsɔre a montimi nyɛ den ɛnira. Yɛhwɛ Egypt. Ɔkɔnye Pharaoh hɔ. Wasɔre sɛ ɔkɔsɛ ɔmo kɛkɛ. Ɔsoma a Mose sɛ kɔhen hɔ na kɔka kyerɛ ne sɛ ɔhene let my people go. Ma me nkurɔfoɔ nyɛ den ɛnkɔ. Ɔyɛ miracle a na ɔmo so ayɛ miracle. Ɛnɛ na ɛkɔ so wɔ asase so a. Wɔtɔ ne bo ase. Wɔsɛ ka ne na mɛma saa de ayɛ wɔn na wɔn asua nyansa sɛ ɔmbɛmɔ mo akɔ ana stɛɛ me ma mɔnya den ɛnkɔ. Mɛsa ayɛ biribi sɛn ama wɔn ahu sɛ ɔsɛ stɛɛ me ma mɔnya den ɛnkɔ. Me nua a wotie mi. Ɛnɛ migyina ha yi. Migyina sɛ ambassador of Christ. Na mebusu bɔ kɔkɔ. Ɛnyɛ kɔkɔ a mebɔ sɛ yɛ mepem. Sɛ mebɔ nipa kɔkɔ. So Nyankopɔn abufuo bɛsɔre. Wasman no was on more money kɔkɔ. 120 years. Wɔnam so ka asɛmpa no obi anim ɔyɛ dɛ wotie. Ɛnɛ yɛ abrɛ so Yesu Kristo abakɔ 2000 years ago. Yɛbusu gyina yɛn nan so ɛbɔ kɔkɔ sɛ Onyankopɔn na abufuhyew bɛyɛ den ɛbɛba. Ɛna sɔre kompo na yɛ ɔtɛni. Suba a wotumi yɛyi wo firi mu ɛnyɛ yie. Me nua atie. Yɛaka ne Hebrews 10:31 yo. Ɛyɛ hu sɛ ɔbɛyɛ den wobɛtɔ Onyankopɔn nsa. It's fearful. Ɛyɛ hu sɛ wobɛtɔ Onyankopɔn nsa. Na Onyankopɔn po twam a w'ani wotumi mfa ɛho no na n'abufuo. W'ani mpo wotumi mfa ahwɛ no na n'abufuo ayɛ den asɔre. Na yɛfa yɛn ho sɛ asase wɔ yi yɛn ayɛ dea. Na yɛbɛtumi ayɛ ne a yɛpɛ biara. Ɛyɛ message a ɛsɛ yɛde ma de hɔ wa. No bi ayɛ den ɛte aseɛ ne ɛte aseɛ pra. Onyankopɔn ɔpa tɛntrɛne. Na henneɛ mu adebɔyɛfoɔ ntumi ne ne yɛ den ɛntena. Ɛno nti sɛ ɔte sɛ yɛbɔ dawuro a dawuro a ɛbɔ no. Yɛn adiifoɔ ɛbɔ dawuro, yɛn asɔfoɔ ɛbɔ dawuro no. Nyɛ dawuro a yɛbɔ pɛ sika kyerɛ yɛn bɔtɔ. Na mmom yɛbɛbɛ nipa ho ayɛ den apa ne ho. Ɛno nti na Yesu Kristo gyaa n'ahenneɛ ne biribia ba asase so a sɛ ee me papa na asoma me o. Sɛ maama a mɛbɔ wo kɔkɔa na ɛsɛ manka hwee ankyerɛ mo. Ɔno agyaa biribi wɔ wansoma adiifoɔ wansoma abɔfoɔ. Wɔyi ne dɔba a ɔdɔ n'ani. Ɛna ɔde ne ba asase so ha.
So my boy said, no, my young work was said, my boo for be to me, praise the Lord. Man, a bit me, I don't know before. A message I see a catch any opinion I was as no beaten and was it. Say, BBC was as is one. Ubiano, no address or kind. Sodom and Gomorrah. When Abraham a debate to a man who said, oh, I saw said, never mind a summer and Nippon Poko, Sodom and Gomorrah. Now, we start to our first sorry. Pass off money on me at we know TV and we are seeing who was added here. Now, me dear, meet me at the end, and Buffo. Now, Mummy, I have to buy and to buy a woman and run the was as well. Subaya boss was Mafu Palo boy. Not the signing bed or much as I is in Nara. When you go Buffo by a day, the best of the world. Yet himself, and they acquire advance if he has a conan. Oba, Wari Oba, Bema, Wari Bema, a Finiema, a Christopher Bregus, a name empty. Nine so many preface in Yakupo, not so no many a day or monsoon. Woman in preface on Yakupo, future, the Buffo by a day, a best sorrow. Nine to be an empty. Many a Busuka. Na me ka achire mo say wonya akoma bufu obi antimi nyina no me personally bitimi nya dan enyina no se nya akoma nipa bufu mpo a ye kusa na ye dan etie na wonya akoma ato ne boase ento boase o ye ne say wose di boye ni wo we ni wo nya dan anya ne praise the Lord hallelujah on person obi amewu wo ne bani na mo be fa na easy so said the Yankupon to the Greffield for. They see our way or how we will. I may catch us up on some of your many Yankupon and yet on somebody. Praise the Lord. And you're on somebody, and you're not no basic. Yankupon, I see at the amount of someone. Say, we have a castle on the Nipona, the old son of this easy. Praise the Lord. Some of them suffer some jam over on somebody. When the man son of this easy. On where my higher day and then Nabuffo best sorry. See, I didn't know one thing. You who send a shoe turning from our bar, Yakopo, near me catch was there, near you one. And then Yakupo Buffo, I dare say at the If your baby son will say, okay, and then from my boy, you see a good down by 20, the 1,000. And as I see, I will see, you see the 2,000. And then we're reading who are Japan. Nasa the paper 250,000. When you are telling me, I don't need Yakupo. I dare say that. Near man, buy way near Buffo. Yet, yes, you can't romance 18 going here. You can't wait to 19. You both say near I can cancel going now. I saw them and a mass out in the air. No catch no one. Says I didn't be French, you say, and I said, Moo Rebo, no Moses is you to Munkai Moses Asa for a day. A Pama many way than Marshall. Just a bit fast and you need as so. Never be Baba. Every Baba depend to me that day, any nano. Now, me know me a 8 million nano. Never may I find the same. Sad and a bar when you are going in the free and Sana the Buffaya day out. And not to see how I see so. Near I see so. Name from money near my head and air bar. Mummy and Shannon said near my airborne and in the air AC when you're young people move for. Some year 3 in the number of so as I see so. Kai was there when young people move for Yan. Or Papa Yimmy and Sana and the Buffaya day. Abba. Mummy and Kai Efficiency 5 near TSE. Ephesians 5:6. Hallelujah. Amen. Ella so program it's also mama obi efa nsemu enada. Mumu obi afa nsemu nada. Na sane o mantina Onyankopon akuhie eba asode ema so. Amen. Amen. Can is need. Ephesians chapter 5 verse 6.
Let no one deceive you with empty words. For because of this thing, the wrath of God comes upon the sons of disobedience. Amen. Amen. Mumma obi enyeden enada. Mumma obi enada. So Nyankopɔn abufu obeba beyi enkan ansa na bufu ayeden aba. Sɛ na ɔma beyi ahotewfo a na bufu ntimi nyeden emma sase so a. Efisɛ bufu ne ba ebeba beka. Enu ti okoya obi akodua bro ene nneɛma no ɔkɔka kyerɛ nsɛ wo nneɛma a wodi ayɛ no obi di ababɔne abɛyɛ den aba bɛfɛ no ka kyerɛ m sɛ mamo fa mo sanka kosi den twabrɛ no. Praise the Lord. Hallelujah. Twabrɛ ni du a ane ebehu sɛ wei yɛ bro anaasɛ wei yɛ wei. Praise the Lord. Hallelujah. Enu ti no yɛn Nyankopɔn ma sɛ nyame bɛfa yɛn a na bufuo ntimi nyɛ den ma asase so a ate so aba bɛyi yɛn firi mu ɛde yɛn ayɛ den ɛde yɛn akɔ ne yɛama examples bebree ɛyɛ Noah brɛ so bɛyi ne deɛ firi Israel wɔ Misraim asase so bɛyi ne deɛ yɛ den efiri mu Sodom and Gomorrah bɛyi ne deɛ firi mu ansa na Onyankopɔn na bufuo sɔre na Sodom and Gomorrah na bufuo esi yɛ no meka no kora kyerɛ sɛ saa asase ne da so wɔ hɔ a obiara ntimi nyɛ sɔre why the bit me atna ejina Onyankopɔn na bufuo me nua a wotie me emre bi beba na saa amre ne yɛntimi nyina no ne yɛdi kan bɔ dawuro ɛde kyerɛ amansan nyinaa sɛ obiara nsa kyerɛ n'adwene ne ɛda yɛn Awurade Yesu Kristo ase ɛnyɛ Yesu Kristo ankasa ase yi meka no prɛnkani wɔ bio ɛnyɛ Yesu a ankasa asase yɛ ni hɔ bio ono not teenager ne nkyɛn no gusu di maye. Praise the Lord. Hallelujah. Sanka nipa nyinaa bɛyɛ den ɛbɛsa kyerɛ wɔn adwene. Sanka nyinaa ɛbɛsa kyerɛ yɛ adwene. Ɛnyɛ Yesu a kasase Onyankopɔn abufuo. Ɔno ne yɛ sɔfo pani a wɔgyina hɔ a wɔgusu ɔyɛ den ɔdi maye. Na sɛ yɛka Romans 3:25 Jesus absorbed the wrath of God. Romans 3:25. Hallelujah. Amen. Ayi Roma kɔma etire yɛnsa nti mu eduru yɛnsa. Ɔno na Onyankopɔn de no esi wɔ sɛ patadeɛ. Patadeɛ. Mo yɛ mu. Yes. Na ɔmfa ididie so ɛnyɛ mu. Na wɔde akyerɛ ne tenene ɛmɔden a wɔyɛ kane no atwam ama no atwam Nyankopɔn boasto onti. Amen. Okay, Miss Niente. Romans chapter 3 verse 25. I read. Whom God set forth as a propitiation by his blood, through faith, to demonstrate his righteousness, because in his forbearances God has peace over the sins that were previously committed. Amen. Amen. Ono na neja na yi na si ho na ogusu di maye. Eno ti no be wie ne moja wo Calvary. Na moja na obi eku ho. Sani e beji atum. Na wayi en fi neja na bufu ase. Na se nyo no a ankare yen ne kwa. So kan fe John 4:10. What's it? Hallelujah. Amen. When the man can, it's a man to move into. 1 John 4:10. It's a man to move. Okay, una odo and yes, say, Yena, your dog, no, odo ye, na Osman, the Bible said, "On may ye one and Amen. Amen. And yes, I don't okay, Miss Ninty, or no, they can't do it. 1 John chapter 4 verse 10. I read. In this is love, not that we loved God, but that he loved us and sent his son to be the propitiation for our sins. Amen. Amen. And you don't
na ɔnam ne dɔba ne so ɛna wasoma ne sɛ ɔmmra asase yi so na ɔmmɛsi anaa mmɛgye yɛn bɔne nyinara ɛno nti sɛ wohu Yesu Kristo wɔ asase yi so anoma na ɔba bɛgye yɛn bɔne sɛdeɛ ɛbɛyɛ ne gya n'abufuo no wobɛtumi aboa yɛn ne nso yɛnkwagye yɛn nsa yɛ den aka onua a wotie mi ɛna yɛwɔ asɛm ɛyɛ mema asɛm dawuro de yɛabɔ biara nnipa pii yɛafa Nyankopɔn asɛm sɛ yɛafa ne sɛ yɛ entertainment yɛafa ne sɛ yɛfa ne sɛ abisa ɛne ɛkɔ na mmom the heart of the message is to repent wei ne ade ɛdi mu ɛwɔ message yɛka ne nyinaa sɛ momma yɛn nsa kyerɛ yɛ adwene na Onyankopɔn n'ahennie no ayɛ den abɛn sɛ ahennie no abɛn ɛnyɛ no koraa na abɛn na ahennie ne bɛba a ewiase nyinara wɔn a ɛmfa Yesu sɛ ɔmkra agyenkwa na ɔmo nsakyerɛ yɛn no Onyankopɔn abufuo kɛseɛ bɛyɛ den ɛbɔ so momeɛ mmaagye wɔ yɛn ani so sɛdeɛ ɛsi wɔ no wɔ abrɛ so na nsu kɛseɛ tɔ ne nnipa fiti aseɛ tete na ɔmo hu nea ɔmo yɛ den ɔmo nyɛ na ɔmo hu nea ɔmo nso frɛ no saa ne abrɛ so so bɛba biribi kɛseɛ bɛsi wɔ asase so a ne kyɛkyɛkyɛkyɛ bɛyɛ den ɛbɛba ɛkyɛkyɛkyɛ ɛbɛba meka ma asɛm wo so ka ho asɛm wo so make sure sɛ ɔbɛyi ho afiri mu asase so anyɛ sika ne ɛbɛpɛ we are here for the truth tie bɛbɔ nokorɛ na nokorɛ no ɛbɛma yɛnya yɛ fa praise the Lord yɛba ha sɛ yɛbɛhu nokorɛ ne wom wo maame no papa amra wo awo ama ha sɛ bɛyɛ adwuma ɛnyɛ adwuma nko a waamo ama ha sɛ yɛbɛpɛ sika nko a sika yɛbɛgya wakɔ ɛno ti na Yesu kɔ so ka sɛ sɛ yɛnya wiase ne ɛmɛ nyinara na sɛ yɛhwere yɛn nkwan yi a ɛdɛ mfasoɔ ne yɛbɛyɛ dɛ yɛbɛnya wɔ asase so a ɛdɛ na abɛnya ne yɛpɛ no wɔ asase so bebree yɛnya ne nyinaa ne yɛ paake yɛbɛa yɛto kwan yɛnya nneɛma bebree ne apaake na sɛ yɛhwere yɛn nkwan yi a ɛdɛ mfasoɔ ne yɛbɛnya wɔse ne a ɔyɛ nyansane no osii ne dan wɔ botan so na mede sɛ nyɛ Nyankopɔn yi ne ho adi a mentimi nwie no na John de wahyɛ yɛ nkuran wɔse yɛde yɛnim ne yɛbɛyɛ na mmom yɛni yɛ Kristofoɔ deɛ yɛnim sɛ Kristo yi ne ho adi a yɛne ne bɛyɛ dɛn yɛne ne bɛsɛ da no yɛne bɛgye na sɛ yi ne ho adi a wobɛfeesi ne wrath the wrath of God anaasɛ ɛdɛn na wobɛfeesi ɛdu mmerɛ a tabia a wɔyɛka sɛ momma yɛn reason together sɛ yɛde asɔfodi yɛpɛ sika deɛ a ɛyɛ nneɛma yɛ temporary all sin things are temporary sɛ yɛde nyamesom ɛde mpɛdin deɛ a ɛyɛ temporary ɛno nti mmerɛ asuafoɔ no tee saa asɛmpa wei no obiara ne hɔ ɔda obiara ne hɔ ɔtena ne nan so obiara ne hɔ ɔtwe hambre na mmom obiara make sure sɛ the message of the gospel no ɔde bɛ spread in the whole world no obiara yɛ dɛ ate Onyankopɔn asɛm ate me nua tie me Yesu Kristo ba na ba a ɔba na ɔbɛyɛ dɛ wobɛkɔ biara na wobɛtumi ahu Onyankopɔn sɛ ɔka Malakai ɛno ne the last Malakai so ɔka Old Testament no a ɛno na ɛbɛpem yɛ from Malachi to Matthew no ɛyɛ the new covenant no almost 400 years na mo yɛ sɛ na Malachi 4:1 kae all arrogance evil doers will be chaffed. Hallelujah. Ɛyɛ odiifoɔ Malachi three and nine ti mu baako no ewi a yɛka mmienu no ɔsi na hwɛ ɛda no reba ɛda bi ba ɛbɛhyɛ sɛ foro no nipa bɛhyɛ te sɛ foro na ahantamfoɔ nyinaa ne obiara a odi bɔne fosɛm bɛyɛ ahyɛma na ɛda a ɛreba no wɔbɛhye wɔn asafo Awurade na ɔseɛ na ɛrenya wɔn wɔn yɛdini anaa duban
Amen. Amen. Somebody said no different Malachi. Every week, be near him. Any papa, oh, my mom also. What's the same as for Radical and Yamenamica? Praise the Lord. Okay. Maybe about 32. Malachi chapter 4 verse 1. I read. For behold, the day is coming. Yes. Burning like an oven, and all the proud, yes, all who do wickedly will be stumbled. Amen. Amen. Martin Nia Walker. A day be back. 7 years I beg you to one. About 1 minute. Every be better. Never know Opiana is him. Nasam and the bar. And the bit me at now when you go. And it is no way, Jesus Christo. One way a software can book one. One way a nipper can pass. Sass and Battle, young can say, yes, such a young. Yan to us too. My young, I have already Jesus Christo, then the bit. Eh, the Tosu, or say the more. Musoni Dino. No, I was running in the Tene every other amount. training, maybe a bit piano. I saw a war in Taman as Yes. Na mube free adi who said and then to brew where di ado. Amen. Amen. Now, more imagine the end, we can't crash also Yamupo, Nabufu, and Solid and Mason. Praise the Lord. Hallelujah. There is the air one thing, and shooting from my one in the man. I thought there be a day so. You didn't say Yamupo Wafu. Many idea say about. Not training for a day when Yami be and son of Funa day as well. So we need now we do Yamupo as a mini. So you Yamupo as a mini. I never know Kaya and every one. Amen. But more than you are paying, if it's a BBC, near Bessie, no, it being seen that. Near see no address, yet to me found compare. They see what Sodom and Gomorrah address, yet to me found compare. Yanema yes, as usual. They are all temperate. Nini Nara, a bit Chamako. What's if you ask me, Muniama, any Nara, a bit Chamako, Namasa, the end day. So did you have a so did you and then they have no come, Pewak. I said, no, me, the Safua, can't you bring in our being a coupon? Yet the emperor was as you when you now, yet the bay had to see a message and coupon. But the Nesaka said, Mo, a papa, no powerful. Kakaya, the man, wait to me any more. And then they are upon their shores, and they went to me. Yes, and found his own course. So far as one man in the air, send him the enemy to me. I near person and coupon. Yamaman him sending a material. Yea, the Pedumra may entrance in Yabena coupon Cassia. Yafi and the Peduancy hall. Near me, Pedu crying. Near Pishama, near me, the Pedu crying now. You better say Yankupon Cassia, the Berman Edison. Semina make Casa, Mojana, and I went to me Casa and I'm no BB secret to you, which Ukuma, Ukunukeke, Namuso, and Namni Moja. Neither no to me perform no to me any hour. See any place you were, you would say, Namni Moja, some Namni Moja, and then no to me saw the Casa. And then no Timmy, a solid and auntie, and then no Timmy dream. When I'm watching Timmy, then you have been only petty now. Nibusan and I'm of Monicas. The Bedumra and the Pedianic Kisiho. Never said, you cry. I do wear him one man. See a pirate, you see, and never be and never fit there. See, you tell me, Pedi, and what you've been in never been a baby. Nay, time. Ana mitimi ekasa enanti timi dwane e masa ade we ni na because me ye we ade eye wonya kopon na dum eye secret onya kopon no ka kire say na me hu me ku nipa mu na nipa ba ye okra wa ye na wotia without the soul you cannot do anything.
wode proof sɛ Onyankopɔn yɛ den wɔte ase no se na bufuo ba sɔre a ɛsɛ sɛ wogidi na nea wɔyɛ wo sɛ na bufuo sɔre a wobɛdan agyina no wobɛyɛ dan agyina no wontimi nyina no na se sɛ na ɔmokɔn dɔ fi ɛne nneɛma yɛ fi ne nti no na ɔmo so Onyankopɔn no Onyankopɔn ɔmo nim so Onyankopɔn no Onyankopɔn ne yɛ nipadua no yɛ saa no ɛde nneɛma tetare wɔ sɛ ne yɛyɛ de yɛ pɛ wo nipadua no wɔ Onyankopɔn daakye wobɛbu mu akonta wontimi mfa biribi a ne de ɛnka wɔwɔ a wopɛm ɛyɛ Onyankopɔn da we are stewards yɛtumi tena ase mu sɛ no akwai nyame kyerɛ yɛ sɛ ɛsɛ yɛ nware ne yɛmfa yɛ adwene yɛ nware ɔba nware baa bɛrima nyɛ dɛn ɛnware bɛrima na n'asɔrefo agye atom ne nyina yɛte hɔ ne yɛyɛ tantema Onyankopɔn bɛbisa yɛ na da bi bɛba na bufuo bɛsɔre na fɛ ɔdefoɔ nyinara bɛbu sɛ ne Onyankopɔn ne kɛseɛ yɛ na yɛte yɛ mmaa se yɛbɛdi fɛw ɛmmɔ bi ntwom sɛ bra sɔre ansa na wasɔre aba w'adwuma mpo kra sɛ mentimi mma sɔre na sɔre fie deɛ wo nkra aha ne nkwagye yɛ dɛn ɛwɔ aha no Onyankopɔn na asɛm yɛ dɛn ɛwɔ ɛbere bɛba a ahemfo nyinara bɛsu na mmerɛ ɔbɛhu yɛ Awurade Yesu Kristo no ɔse God has destined us for wrath but for obtaining salvation through our Lord Jesus Christ ɛnyɛ saa bufo mu na ɔde yɛn kɔɔ yɛ o ɔpɛ sɛ yɛnya yɛ Awurade Yesu Kristo look at 1 Thessalonians 5 verse 9. Hallelujah. Amen. Thessalonica for Kuma, it can tell you whatever. 5:9. 1 Thessalonians 5:9. I say, if you say, Onyankopɔn anyi mo amma abufuo na mo oyi yɛn sɛ yɛn Awurade Yesu Kristo enti yɛmenya nkwagye. Amen. Amen. Wanyi yɛn amma abufuo muntie yɛn na abufuo ne bɛba na emu oyi yɛn sɛ yɛbɛnya nkwagye ɔka mbɔfo yɛn nti. 1 Thessalonians chapter 5 verse 9. I read. Amen. For God did not appoint us to wrath, but to obtain salvation through our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. One fire and na emu manam yɛn Awurade Yesu. Nti ɛnɛ sɛ wote Yesu din wɔ baabi a na wo fa ne sɛ ɔkra no agye fa bɔmɔde ne fa no. Sɛdeɛ ɛbɛnya yɛn kwagye. Na mmerɛ bi bɛba guso ka. Yɛbɔ dawuro ɛdum mmerɛ yɛ sɛ ka radio station nyina ɛbɔ so dawuro. Ɛde traman sɛn nyinaa sɛ mmerɛ bi ba sɛ na guso ka. Yɛn Awurade Yesu Kristo bɛba. Na ɔmma te sɛ ne yɛwu no dwan bom no. He is coming for vengeance. Praise the Lord. Hallelujah. Ọba bẹ̀yẹ ni di ẹ̀fẹ̀ mu. Na mo àmbẹ̀ka no ẹ̀hìnfa na mbẹ̀nyana. Ọ̀sẹ̀ but yẹn nyinaa mu a ọkọ̀ ti ẹ̀ka Revelation 6:12-17. Jesus came in loving compassion with heart filled with tears. Yesu Kristo by wẹ̀hùnmọ́bùrọ̀ mu a na yehu na ne suo twa yẹn wọ́n fi si ẹ̀kọ́ na ṣe ni na this time next time ọbẹ̀ bi. Revelation 6:12-17. Hallelujah. Amen. Ɛyɛ ɛdisɛm ɛtɛnkyɛn mu dumienu ekusi nso. Ɔse na ɔte nsano a ɛto so nsia. Nsia no mu yɛ nsano na nneɛma ewu. Mihui. Na asase ɛwɔ so kɛseɛ. Asase wɔ so kɛseɛ. Na owia ɛdane tum sɛ enwi kutukuo. Na ɔsane dane sɛ mogya. Yes. Mmiɛnsa no. Na ɔsoro nsoroma ɛhwetee asase so. Yes. Te sɛ aborɔdɔma a mframa kɛseɛ awɔ so no. Tete n'aba egu gunugui. Na ɔsoro yi ne ho ɛkɔɛ te sɛ nwoma a wabobɔ na mmepɔ ne nsupɔ nyinaa etutu
fi deɛ na ɛwɔ afei mutie 15 ni yie na asase so ahemfo ne asase so ahemfo nipa akɛseɛ ɛne nipa kɛseɛ ne asafohene ɛne asikafoɔ ne adefoɔ adefoɔ ne ahoɔdenfoɔ ahoɔdenfoɔ ne nkoa ɛgoa ne adehyeɛ nyinaa emuntamuntaa yes abodan no mmepɔ no mu abodan no na afei nipa pere sɛ boɔ kora bebree gu ɔmo so na ɔmo pere na wɔka kyerɛ mmepɔ ne abodan no sɛ yes monhwɛ yɛn so monhwɛ yɛn so ɛmfa yɛn ɛyinta ɛmfiri deɛ ɛte ahengua no soɔ no ahengua no abufuo mu 17 ɛfiri sɛ n'abufuo da kɛseɛ no adu na hwan na obɛtumi agyina ano amen Samote 17 ɔka English ne 17 yɛ nti Revelation chapter 6, verse 17. yes For the great day of his wrath is come, and who is able to stand? Amen. Onyankopɔn abufuo kɛseɛ no ɛba na hwan na betumi agyina no ɛna betumi abɔ kyena betumi aba Abraham kase wan sɛ egu so ɛba ebiase titiri ahemfo esikafoɔ na ɛkɛ mini ɛtie mi sɛ ɔyɛ ɔhene a wahene no hwɛ Nyankopɔn akyiri kwan wiase titiri esikafoɔ enkosi bi sɛ ɔyɛ titiri wɔ asase so wɔ ne baby oyi so ɔyɛ titiri ɛwɔ Nyankopɔn na Onyankopɔn ahene no na bufuo no gu so ba na hwan na betumi agyina no ane yɛtwene ayɛtwene amidie miyese no moma yɛ ntwa so na moma yɛntwe yɛ mommra yɛ ho so ne yɛntwe yɛ mommra so sɛ Kristofoɔ ɛyɛ da bia na ɛbɛka sɛ areceive Onyankopɔn de saa de bɛyɛ yɛnya mekɔ asɔre akɔpɛ sika mekɔ asɔre akɔpɛ aware mekɔ asɔre we are here to preach the message of reconciliation. What is the message of reconciliation? Reconciliation is a Jesus Christ aba. Or the adum kasi efi na dia no aba. Sena yebetie message or the aba. Ni atwe ye ho afi bone ye na yetim. Eno ti sene Onyankopɔn asɛm na nye wo kasa ne na me bie quotation bia de kyerɛw sɛ na bufu je obɛyɛ ne ɛbɛba. Na nabufuo no adebɔyɛfoɔ ntimi nyina no yɛn Kristofoɔ deɛ wabie ne nsɛm deɛ ma yɛ ɛno nti sɛ n'ahenni bɛkɔ so ɛyɛ ahenni a ɛto nyɛ dɛn ɛntwa da ɛhɔ nisuo ne hɔ yadeɛ ne hɔ biribiara ne hɔ fie no a me ne wo kasa yi na fiti aseɛ boaboa ho ne siesie ho ma the kingdom of God ma Onyankopɔn n'adwuma ɛne ne biribiara yɛni pɛdeɛ deɛ ɛbɛte yare ɛbɛte ne biara ne twa sɛ nipa wu na ne bu akyire atemmuo da hɔ ma Nyankopɔn no nkyerɛ